Yo ebusiafo me sai mama ha e mama kwa ba de ba Ahenkan 93.3 FM eso. Ahenkan apomuden mredwumadie e ne bredu se ye de ebremu no. Na me kai mo se mi amidi dwumadie ho chia me media ene radio nurse Awurabena. Na said da ye no enenso eye da foforo a yafa topic foforo a ye be ka ho asem na ye bobo ho ya hwe kwan ye fa so asa ohaw no eba na ye mpo no ya hwe de ye de besi anonso ekwan na mabibia awie peye enunti no frobi no obi mfrobi no obi nso emfre obi na kire ne se ebre na so sapomuden ho nsem mapa no ye de ebre mo enunti obi amfa na fidie ento ha na eya Ahenkan 93.3 FM bra radio nurse maje makonwen na ene no asembise bia wo bia bebre ena mene wo yaye emre atwamu bebre ne yeye ena asembisa ben ena wo edema radio nurse maye ready mi betie na mama mu aye na wonso no wakoma etimi atowo ye na mi bisa se wumpomu etisen ana wapomuden ye ka pomuden a ye wo honamani yade ye wo adwuni mu yade ye wo yade kura ehyewu ni padua ni mu a eno eba wunhum po se yade bi ewo ho enu nti no wumpomu tisen na kire se ewo honamakwa ni nyina won ho ya na honamakwa ni nyina ba bia ento chima na mi bisa se wumpomu tisen ana sa na mepese menkire enu nti se wutie mi awie ya de ya kire ni nyina dadada ni nyina ncheche ya ye ni nyina no wafa wusua aboa ama wahu yare bi nsenkyere ne ana aboa ama wahu sene wubesifa atoto niema sifa na ene na aseda enka Awurade ene nso eye fiada enti mekosoa akai mo se de na wotwe aba na wie yi obekosoa na wahye wo ho so yie de be ya wonkonkofa yade foforo bia emma emfa matu ni pedua so na okena bi no enko wie wo ade foforo bi na yen WhatsApp any SMS line no 0594841044 0594841044 wo message bia wutimi sende e de fa ho afin so ye stream live wo Facebook ko search for Ahenkan 93.3 FM ne capital letters obo wo ho obehu yen wo ho fefefe na ko leave comment share na obi nso benefit from this health show yi ebi kra na de ye ka ho asem na bia na ye ne hawo kese wo share no no nso hu a wotie nkyerɛkyerɛ pe ya ebeboa no ama wo no nso watimi ehu kwan a obetutu na namon asifafa na wo hawo na eda ne so no anko ye kese na ansa na yebekọ yensem misa no eso no mepese mekasa fa bibikitu bi ho kakra ansa na mebie ahomatrofo no atum na wa opese wo frɛ bia dia sembise bia eba no wo de aba ensemmisa no mesre emfa ya pomuden ho pɛ emfa ya pomuden ho epɛ enya asɛm a emfa de ye ne ho ensemmisa na ebeba ne nyina emfa ya pomuden ho niema yebɛyɛ ebɛboa ema ya pomuden no atimi asipi na esita ofra emwa bia yenso yewo aye kasakire aye de bema no ye de bema na ma wonso aboa ma wani atimi ada ho ewo wapomuden ehu na ene no ne ewo ho ne se yade bi de yellow fever yare bi e de yellow fever said ye wo malaria last week me be kasafa malaria ho last week na se malaria ne entontom ene de ba last week in cheche na me ye no me ma wote ase malaria ntontom ene de ba ene mpo se wantie bi kra na ene ne de di kan a wotie a wo bebe me witness se wonim hwe kra no nim se malaria de ye ntontom ene de malaria eba sara nso na ye wo yellow fever eno nso entontom ene de ba yellow fever entontom ene de ba na emom entontom no emu egu ahoro
entontom no emu egu ahoro enu nti no yellow fever no nso ewo ntontom srunku bi a ode saa yade no eba malaria de no last week me kan said the female anopheles mosquito anasa anopheles mosquito ono ena ode saa malaria na sa 3D yade eba enu nti no sentontom ba no koko nya malaria ibi anase wokoka wo bi na nipa malaria ibi wonimu a ode bekawa ebi benya saa nso na womo ana malaria moawa ni wo mumu nti odi ka bekawa opini ni nsuo ni gu mu ana ni moja ni gu mu a otwe moja ni nya no nso pene de no edi gu mu na o ma wanya saa 3D yade na yehwe yellow fever no na ne wo ho ne se yellow fever ne nso eye entuntumi bi na de ba a entuntum no bi beka se 8 Egypti obi nso si Aedes aegypti sene obeka ne bia AIDS a Egypti esoso entontom na ono de yellow fever ba ne din eno no na sese ya no ye hwe ye wiase mu ha na se ye mpotemu ha na yellow fever no aba pa ye mpotemu eye kotokuman ha de enya nuru ha de na nso reporter ye nya ne kire se ye kɔ esoro ho ana se north ho na yellow fever no ekum nipa kakakrakra na edu 100 omo nso a omo wo critical condition mu no nso edoso enu nti no yemmo ye ho ban na kwan be ne ebefa so ebebo ye ho ban free sa yellow fever ye ho ne edi kan ye vaccination ye wo ne pane ewo ho a wo a sa yellow fever yi unya bi na pane ni nya ma ye no de ne ebe ya ye de bebo ye ho ban free sa yellow fever ye ho enu nti na nche ye bia no obi a wotie me bia bedi adanse ye se ye cheche mosquito net free oda wontontom dan mu kama adesa najo wakohye dan mu ntem unhwe se ntontom bi beka wa obehu se saa yellow fever yade yi unya bi na emom sa wotena bonten na ntontom rew ebeye den wahu se ntontom ye oka mi e de ma 3D ana se ye de ma yellow fever untimi enhu nsonson ye na eda wo mumu no ena yellow fever ne nso no enhwehwemu ama yate ase se ye ni aduro bia ye de kutia yellow fever na emom ye soso ano ne signs and symptoms no ene ye de aduro esoso ano nti wan hwe yie na eka okese a menua obekwa akotoa nananom ewo nse edo enu nti na bre bia no aya na ye gina preventive side no more no chen yade no ne kan na yi because ye nyina ye hu preventive side na say preventive measures na enu beboa ama yesi yade na no kwan kura wo bra emma kura na yakase abanti ye kopedro na ye de aboye ho ban ana say ye kopedro na ye de esi ano kwan enti preventive aspect no dan tontom dan mu that's the best thing ever obi timi ka se me den tontom dan me dem ana ehyew de me ehyew de wo ho ba wo kura de aha na wo no wo ye lucky o aha na nsensu atosa nti ehyew kura nhye de nim na nka wuti siremu na de bia wie ebo na edu anadwo na hwekye de chance dan eso hyehye na ma dem aye hyehye a nka be hu se wodan tontom dan mu kura sa ne hyew na enhye dan no so te se esrem baabi hyew because e wona wia ne bopa ye he de se nyame adom nsuo topa enti so ko hye dem tontom dan kakra obedem no akwala kura ya wo ne foforo kura ba time timi de ne ba weyi ubisa ne se akwala yi den na ye no ne huni mu so ne o se ne hwan ye hye obey malaria test no no test positive ubisa na wo se me de ne to net ni ma wonna akwala ede old akwala no wo de ne tonton dan mu a wonna jano na nani nguso nani guso ase wo nwu penifo nani guso abibia anya no na emom be oboa abone ho ban free sa malaria ene yellow fever nyina eho obitimi ka se me de me ba ne to net ni ma na ehye wo de no enu nti mosquito net ya nurse fo eni doctor fo eni abri bebre ba ya checha ananti enche bia me de me ankasa meti he mama me ho na wotwepe ubetwam obi enipa bebre fi echi na omo de age garden omo de protect body eni banchi ni momu afri emponche ho forgetting say omo ankasa nso omo life no ehu hia enti abusuafo mesremo se de be ya ye nyina bebo ye ho ban free sa yellow fever ya abai ehu bininti no ye nhwe ni ye se de be be dan tontom dan mu na ma ye nhwe e bia wo de wante ne ntem enu nti no yade no ase wo ye nya ho ensenkyereni ni bi but unim sa de ye me ye yellow fever bi ana ase ye den ensenkyereni na ede edi no e bi ni se wo ho be ye hyehye preko pe anaputupuru bon se wo ye hyehye ye bo nsuo kura enye ye o ho hyehye afi na uti paiwo se de mre bi me kan ye no
Yade na ya na ho nsenchene ne sese nanso bibi baako bi bewo we mu a wonhu o we mu na be mu hu se we na ye mfi so obi nya etiri yare ana malaria ono so ne hotimi ye hye ne titimi ye ne ya na emom ye nhwe ohunam nyina be ye wo ya e wo yellow fever mu bo so ohunam nyina ye wo ya sa na malaria nso betimi anya general body pains ana general body weakness enti eno no ya ase afi wani so beda yellow when you so beda yellow pa yellow discoloration of the eye and I said the sclera no when you fita na wo ho no eso beda yellow afi de wodwonso nani ba be ye te se Coca-Cola kala no afi wawie we nyina na ebema wo hu nsenkyene kese ba akokora ebema wo hu se yellow fever ni bi na emom bia edru no de edru ne de enya edru wo den a obekọ no na ese wo hunim ba bia tokro da bia wo hu bia no moja firi mu ba efiri wonu mu ba efiri waso mu ba efiri wo hunim mu ba eti we ma ye hu se yellow fever no ano odin yie pa enye fedi agro ya de kura da bi enye fedi agro ya de kura ogoro ho ede obekọ misre ye mo ye ho modin bia se de medi kan abobo so no ye beda ntonton dan mu afin so se wo konwre ma na se wo kọ bebi antontom sa entontom tuntum ni ayi wo bebre on bekeka wa so ebi wa unhu mpo unhu abo ani mpo no waku no obekeka wa sa tuntum no ebede no hu se we ye yellow fever de na se malaria de enu nti no wo kọ bebi a wo hwe antontom abo modern se obehye protective clothing long sleeve bi ni trabi ebekata wo na ho nyina na wa hyehye se de be ya antontom bi nya akwenya no meka wo afi so ensu a choki gates ne konko mu ye nhwe se ni nyina be kla ni nyina every office sa niema no ebridi mosquitoes ye pa na afi ensu nso a ya sisa se ensu tutu obi o wa ne yankre ni bowls akese ni nyina wasoso ensu ibi egum na wasoso egum sa no onkata so na esi ho sa na wabie so sa wo ye sa eno eye clear water de batenu nso etimi bridi mosquitoes pa enti yemmo ye hu modin na yenhwe ye hu so yie na yellow fever ya die ya nkofa bia meto ye hu so afin so sansencheni a mebubo osu so obi wo fie na wohwe na emiri kakra ni otanya high body temperature se wo complain headache bebra me sentempa no kwayare sabia na a doctor fo na anim difo enhwehwem na yehu se enye yellow fever ni bia wakoma etimi ato wo yam na si yehu se yellow fever ni bi nso a yaso ano entem na ankoye kese ankofa wo hawo amba ambeto so Ahenkan apomudi medwumadi na wasugu so a wutie wa Ahenkan 93.3 FM esono en WhatsApp and SMS line here 0594841044 0594841044 wo message bi asend fa ho making kan edi amount afi yakasa afa yellow fever ho awie na yehu ne ede ba yehu kwan a ebefa so ebesi anokwan ne de ne aka no etiefo eye modia ebri bia na me pese me involve mu na me hu se ade na ye no mu di akire mu follow mu sua bibi wom enu nti no de ben na kire wadwen so ya de ben na wati din enso unnim ne ede ba o how ben na wati din na nso wo de wati ane se wati but unnim ne ekofa de ba wo betimi afre na wo de wasem bisa aba na imuaya na sen yanu bia nso a ewo ho no ye de amount 0201944485 0554820910 0201944485 0554820910 ufra enchiano eye wapomuden na wageme so se ewo mia mensem fiseme ni wunyina ya pomuden no ekura ya yensem ewo ya yensem se wanhwe wapomuden so yi a enye obi ene behwe wapomuden so edi amount empepi no aya yempomu no anase ya pomuden na aya yemani hia yensa ka a ekita yen ebetumi anya problem yetimi de ka kusi shop dako yebetu ka na fi oni abo ho ka be 2000 Ghana 3000 Ghana ene bibi ebe kasa atoche ma o ka because ye hu ne say the more na we use ka no esese ka no nso ewo ma wo ko service ka no ba ya na ye refi say ye nipadua no nso ankasa na ye de nam no ehia servicing ye nipadua no obi be ye adwuma wutimu se nipa wo se me yare asem hu nya me ye still no de akodwom still no de akotena office nipa yi wo bi ukọ ne hokra na woni ne kasa hu se da bi
enko yie enso still sikenti wo de te ho obi kra de watimi abomode akwa yaresabia ma doctor atwere drama no eduro 1.5 no se ne boarding enso watimi de ne car maintenance 2000 Ghana akokahye akototo niam ase wo car ne hu nyina abeye nanso ne nipadua mu 1.5 ne de wo se ne boarding minu adofo a wutie mi awia yi se nyame mpengu Ahenkan tiefo ene kotokuman de ye de yenwishi so obi nwu obi ampo nwu na emom se ochina bi na wuni ho a ka na obi betwiu na emom se ka ne se na se wankasa no wo ahoden na wusipi na wusita wo be ye adwuma atoka afoforo yema ya pomuden ho enhia yenye pa fi se wo apomuden ma pa ena wutimi ye bibia eso won kwa wo ade na wo bre na wo kɔ adwuma na wo nam ha na wo sin ha na wo kɔ ha na yare wo hɔ kra wo nya daje wo pay attention to that particular problem na wo woni padua nim na ɔkyena bia na wo de wanwu na emom wo bubu agu hɔ ɔkyena bia na wo de wanwu na akogya wo stroke saa bre no adwuma no betimi akwa na saa bre no sɛ ya ban adwuma wotena afie bosumi mienu bosumi miensa na ye de obi beba be replace u sisi ya entime sre ye ma ya pomuden ho enhia yenye pa na ne yare no aba enu ntina always me advice on medical check-up senke wo ma na wakwa yare sabia wako doctor ho wako bisa se de wo mpon mutie wako moja dan mu ya hwehwe moja mu nyina hu se da bi yade bie ni ho na wo ho ye na wo so wako ma to wuyem na we de obi te ho osime de ekọ 10 years ni me yare da ekọ 15 years ni me yare da health insurance kra me ye kra no me use da enso na yare bi asie wo ni nipadua mu onu kra wo hu ye inte wodo da ko peyes ye enre ya no nam ha wo anya bre na enre ya no te hei enre ya no obosiri hehe wa hei yare na wone ho ache enyo obi a ne ku no yare na hyehye ne ho enti yema yani enna ho na yema ya pomuden ho enhianye 0201944485 0554820910 0554820910 0201944485 mashada no mebia homatrofo na tomu ntem se be obi abetimi afre ne yetimi ayi obi ano enti frɛ no emrantem na yenya bre ne ntimi yi obi ano ebrepam na obi de ankem fi se questions ne de hyase basa na aya na edoso yi pa na afi de ebe ne se first 5 ya ansan bia na afi asan bia homatrofo na tum mesremo ofra it should be health related edien na wate so far nchecha yaye de watie den na kire wadwen so onyi nyina no wage atum edien o haw na wo fam a wankasa no unya solution ni nyina ye question na wo betimi ebisa radioness me waha meyi wano bibia wo de bebe bia no meyi wano 0201944485 0554820910 0201944485 0554820910 0554820910 0201944485 ubetimi afre na onso wode wasembisa aba 0201944485
Pomo etisen ana 0201944485 0554820910 Ahenkan apomudin medwumedie ena wasungu so awutie wa Ahenkan 93.3 FM esono ubetimi afre na wode wadwenkyere wasembisa ede aba na meyiwa no. Hello. Hello. Wapomudin. Me pacho wudin any baby a free. Me de Eunice Kasefi oda. Yo, sister Eunice pacho mo sembisa ne nkomai. Asina me wuta me say oba so what tade wo de dranka sa hyehyɛ waspe a unya cancer. By ayo ma mutun ton wedro no. Ayo mo ka say betimi di bi hyehyɛ wase na no entimi hawana. Yo, sister Eunice me da se ye pa me yi wasembisa na no ntikoso a na tie ye da se se ofre ba dwumedi eso. 0201944485 0554820910. Sister Eunice asembisa wo bisa ye no me pa chow nyankopon ankasa wo ne nhyehyeye mu ye oba ejapade no said ehun hia se ye de niam bia be hyehye ho because ye wo normal vaginal pH bi eno no ni kwan se eba fom ni kwan se ekosoro na de ebe ma na ba fom no ye niam ye de hyehye ya si bebre no wo de hye hwa na natural flora na ewo ho ni nyina wo se ni nyina nti ebe ye kakra na bedu mre bi no yade bia ye infection a eka ema ye mu no eba sisi ana aka ho obi wo hos me kotena water closet so public one na menya infection obi wo hos me kotena hwitim so na menya infection wo de san yema na hyehye wo ho ma asay the normal vaginal flora enti no se de nyame ball vagina no wo de no emu nutrients ni nyina san yema na twe ni nyina afiri ho enti eni ho biem enti ema wo vagina no ye prone to any type of infection bi ebebe bia enti mesre san yema na ye de hyehye ho bebre no enye ase hokra de nka ya advice impo se wo wash a nka mfa soap kra wash normal water de fa hofuru ho saa because soap ne kra no wonnim eniema kra ye de ye ebia na de bi wo ma ano odin enye ma the normal vaginal flora no ebe say vaginal pH no ena moreover niema ni bebre na yin set herbal concoctions ne sane ma ne me de hyehye ya si bebre no so long term effects cervical cancer. Intimesre wo se yankofo kase monto na mun use de o se to na use ne de business na wo ye na emom wanso dwene wo health ho na hu se ade a me to use ne long term effects no den ne complications den se wo hwe na wanya infection bi na pese wo treat I always say I prefer the use of oral drugs compared to me tinku afo ho me de asa wa kwoti we yewura ho me yese yewura ho simple. And even I don't know, mostly we use these things obi owo se me pese ma se echi ase no nyame aye ni na way say obi awawo for kra na wo MBA ye because elastic stretch na san close nti pese echi a kosi sen ye ha ye ho o pese echi a kosi sen ase kra echi bebre kra na be ma ba ho kra wankasa wo bre because when you use those products ni bebre a ema wase no kra no be ye very tortuous ho ne honhono enu nti wu ne se wa ache enchi yo some muscles around wo vagina inside ho no pofu ehuhu nti be ma ne fa wo kra san kra ko fa wo ankasa no san kra praw enti mesre ye woni ma bebre other options bebre wo wa se nye infection na wo treat na pesa aso ba no da bia wo looking nice na wo looking good ubetimi aye ma kyerɛkyerɛ bebre wo mi show yi so enti mesrɛ enkoto bibia nkotete emfofo ho na emmoa 0201944485 0554820910 Franch ane wapomuden na wagye so sɛ ɛwɔ me a mensɛm
na mekai wo se dwumedi a wasugu so a wutie ya Ahenkan apomudin medwumedi wa Ahenkan 93.3 FM eso me say ubetimi afre na wo de wasem bisa aba saa nso na wo contribution bi nso a ubetimi afre na wo de aba na ni nyina no ye be welcome na yetie nunti no se wo hwe wapomuden ho nsem aka eni kwan se eye bia baako pe ewo wo honam akwa no na emom esese wo hwe firi wuti so edikosi wo nan ase meti madwene mu bibie ekoyie mani ekoyie mehwene mini problem because ye wo ENT ye nose and throat problem enso ewo ho enti no behwe wani ahwese bibia adadin wo behwe wo hwene ahwese bibia adadin wo behwe wano ahwese bibia adadin wo behwe waso wo wi a wo behwe wo kon wo behwe wo nsa wo behwe wo nufuo wo behwe wo yefunu wo behwe o private part o reproductive organ no wo behwe ho ahu se problem bi ani ho ana wo nan yesisi form wo behwe wo sre wo behwe wa wie no de wo yemu ni de wuntimi nhwe na emomansa na obehu se bibia tochema wo mu eye part no ana honam akwa na wo ye nipadua meye ye liver ye kidneys ye heart nom ne lungs ne saa ne ma ne nyina no ansa na obehu se problem aba ho no na wo benya nsencheni bi ana se signs and symptoms bi be manifest ansa na ubehu se problem bi aba wo honam akwa na wo nipadua nim na ye mfa ye ni ehu no ehu. Hello. Hello. Me pacho wa pomodin na lo wa radio set ni mami. Pacho udin ni baby afrefi. Yo, Abu Jamaica taxi driver and pacho meet you. Pacho, me driver. Na por to doctor. So ni dia ni se ota. Ni me duma 24/7. So ya ma bu ke so na ni na fine. Ano the ground so na nyawe. Ya o that okay. Na no me ko so ya. No me problem. The no problem so I dey na me. Yo. Oh, na ma me ya fine na. Me pacho we de me ma won kwansa unya kwan na no na eye adwuma no na ma unya kwan na wa na wo mpese wo beda na emu ko pesika that dey me ya do me da but money ma me kwan adenti say nkofo frɛ wo se be fa wo mo aha so da kra na obi timi e be bo pon se e bia na waka na be fa no but na extra da be ni ya pro fon so na to say unya ma enwe se wo da se wan ka no o debi ebe ha wo papa me da say koso ati me be you asem na no sese ya me da say bye. Nyankopon wankasa ewo ni nimdie mu ehihye nipadua no say Ebiri say yesese me yesi. Ebiri say yesese me yesi. There is time for everything, said the yekano. Me pacho me ba. Hello. Hello. Wapo modin. No question yet to banana me. Okay. Pacho kidney stones on. No mo say omo kan me bi say cat you said then cat we be na deba. Nkati wie bebre na di kidney stone seba. Oh. Me pacho eno de me nhyɛ dante ho anansesem da. De minim ne sɛ oba infection eba when treating ye infection eba when treating ye. Yesi bibi they are sending infections. Eforo kosoro kwosoro na ekwo kidney nim and afen so enchin bebre di wudi a bon said there are salt increased salt no ewo wo kidneys nimu eno num tumi kofa sa kidney stones ne ene eba na emom se nkate se wo wen nkate nya kidney stone ne de no de gise me sheda research ana se me bisa
na me hu no kure wom say nkatewe timi the kidney stones eba na emom dem nim say most often is our kidney problems in your infections and e kofa sa kidney problems no ede eba me da say yo so me da say enu ntino ebusuafo kidney yade bebrebe no ye niema bebre se de da me kan ye didie mutimi kofo how bebre de bre na se mesi so dua pi wo ha se ya meti sese ya ne se enkatewe ne kofa kidney stones eba ne de me hye dante ho anansesem de minim ne se kidney ana wasabu mu yare ahodo bebre a eba no yodo na eye infection a yenya ye ntreati se dwonso be de wo de dwonso be hye wo ho a che se toilet be de wo de toilet be hye wo ho a che ni nyina no na habo infection because nipadua no ye adwuma dru ba bia onim se sa abrei esese me kodwonso no wa prompt kidneys no kidney na ready se be squeeze niema na enye no onso se me nkwankwadwonso nte ba sa niema na enye na ewo wajanan mu ujunso mu no sa toxic substances no na asanya throwback na eko kidney nim na ekwa kofa problem e de aba beto so yo yenua be ma nso asem na wo bisai no wo se enna hello wapo modern me pa cho mente wo kasa ni ye ase ewe chirichi dodo pa cho udi ni bebe a free branya ko kasa free he Akim wenchi yo branya ko yetie wase mbisa no Pacho wo se wo hye socks na wo hye Valentine boot na wo nan ni mu arew Valentine boot no ya wo hye che yo mate meyi wano me da se wo frɛ ba dwumadi eso ye nua be ma na ofrɛ na wo se wontimi na wo ye taxi driver wontimi na me pa cho se de na me ka no nipadua no honama kwa ne nyina wo nadwuma a wo ye honama kwa ne nyina wo bra eye adwuma na adwene na eda ye tirimu ye brain no enu ne kita nipadua ne nyina nti adeche kura na adwene no ne prompt wo se ade ache sorry ena adwene no ewo links with all the parts of the body enti wokɔ ye nipadua mu a ya koma ye kidney ye liver ye lungs adwene no wo links be with them bibi esese ye bi adwene no ne send a signal to those particular parts of the body no enu nti no adwene ya adwuma nyina dandua ne nyina no ewo se anajo woda na adwene ne nso ereste na adechi a adwene natimi anya hoden foforo no wasan dia start asan dia reset ne ho na waye adwuma na in your case no on rest isi a wo se yare bia mo wo won yare but ebeye kakra no ebema wo stress on here ebetimi agai with severe headache because nipa bia wo depriving itself of sleep no tipaye number 1 tipaye because you put pressure on the body too much ubetimi akofa yare wa huro bebre dia betu nipadua no so ubetimi akofa yare bebre because there be no time we say nipadua ne deda no wama all the parts of the body no organs no eye wakoma no wo liver no wo kidney no wama ni nyina eye adwuma excessively akoma na pompi moja within throughout the day anadwo na esese wo da na wo nyina rest kakra no saa time ni nyina wo se me de ye adwuma ebebo but sisi anu wu emma sisi ya ba long term effect we say bibia ye bia na we say ye share long term effect no sisi a we abrante until you may think so I'm energetic until no this time dem ye adwuma but ebedu time we say we enjoy the fruit of your labor ni momo no na akofa yare bi e de aba beto so until mesre ka ne kura wuti musa nipa wotena se bebre and how do you even position yourself when you are in the taxi obi wo hwa ni seat ni kura se de wabu ne kura no da bia wakurum ni musei no te ka nim and at the end of the day no wo be ma wo spinal problem o spinal cord kura ho so beka because always no you assume the same position for a long period of time into spinal cord na nkasa kura no wo be ma ni problem
uwi a wadwene na nkasa kora no so be ma ni problem because adwene na ye adwuma na ebra eno so kora be ye confused one way ya last minute ubetimi anya mental problem adwene bra stress ne de ne hu jima and stress related disorders ne kora ye bebre obi o deprive ne hu of sleep bia kora timi nya mojamro so obi a won na no otimi kora nya akomayare enti mesremi nua bema mane mpem wa de ma wo bre nipa no wo wanyi kakra enti at least in a day bia no de nya 6 hours sleep 5 to 6 hours sleep kra na at least wo be hu se wa rest kakra eno sa time ne de ofun no dum no omo fra ma wo customers ne nti ase this particular time o frame a unya me because mada obi antimi mechew. Hello. Good afternoon. Wa po mo den? Me amsem. Me pa cho udin ni baby a ofrefri. Efe mi kosi ni kasefi atimabo abo. Yo bra kwesi pa cho yeti o. Mo program de tembia mo ya me follow pa. Okay. Na mo church ne mo nema ni. Ama me no problem bi. Ani se me ho kikame. No kikame sa ma ko hospital. Ma fam wadu ko hospital wo mpanya na aden. So now ma ho kikano. Enko en besim bisa se ayen tuntum na kam na masa ho kikano ba me so ana sase. Me pa cho wo an keka na wo hoda bia na se e bia obi wo ho se medware wie pensuo gu me ho pe na me ho keka me obi wo ho se ensuo ngu me ho kra ana se medware na mansra na me ho keka ba me sra pe na ejai den na trigger ho keka no sometimes na se medware wie a medware wie metimi ya okay kakra okay medware wie metimi okay se medware enso wa me betima ke kam sana se medware wie me okay no enso no nya ho e wo firi me ho pe na asa start biem. Nampa cho ko hospital no more running labs ma. Me course wa mo ka say me wo pane na me wo. No ma me nudi sa me no. Mafa emu adu nso afa nso. So now. Okay. Yo. Me pa cho say de da meka no. Ahokeka no wo ensencheni bebre man yarewa bebre. Enu nti mesre. Obebo modin akwayare sabia ne enhwehwe omogem. Na yenhu se yade bia ni woni taking it from there because won keka wa yenim se nya helminthiasis na be ma won akeka wa e bia na allergy anase allergic reaction inti se bia ya ma o se treason anom to treat allergy na enkoye na wasafa diwema na enkoye dia ne mesre pa sa kwa ya resabia komojademu na yenya o yenra ne some labs bi ma hepatitis B nom ne because ye wo yare bi wo ho a wonya eja wa ahokeka yie pa inti no ko na omonhwe na yenra ne sa labs nye rane na se bibia yo okay a na ye hu de be me da se. Hello. Wa po mo den? Wo me amsem. Ba cho udin ni baby afrefi. Yo anti agi me pa cho strasifo nyina ho ye yo anti agi mpa cho yeti o me pa cho me so nintimi na me de no fiti kwa da brema besita bena nintita me wo kwa wo mo se me ntwa so wo ma me do no so nintimi na mama o si so na untimi nanti na o taifa sleeping tablets pa. So wo fa sleeping tablets na nipadua no eba ene ne ba befa enti ebedu brebi no without sleeping tablets no untimi na ade bia wo be introduce ama nipadua no se wo ya to aso cha ye fe bibi addiction wo be ye addicted to adekro no enti wa be ye addicted no ebedu mrebi a dodo ananka wo fa ana ema eye adwuma ma utimi da no wo fa enye adwuma biem je se wo di bi ka ho was so sa kwa nanima afi wan kasa naturally se obetimi adapa de untimi na je se wo fa adru enti we no se opese wuja ya jai sleeping tablet fa na wa yere wo ho a se wa naturally no wa wo da ebeche de but je se wo system no etimi ene ne sa peke ansa no wasan esi wuda dem na wa kwa ya resabia yo me pacho mi wia de wo bia mesa ka chiro. Hello. Oh ko se ai me pacho niema ebe hinder sleep anase ebe prevent you from sleeping well no environment ka ho. Hello. No. Wa po mo den? Oh, me amsem.
Me pa cho din ni baby a wo free. Yo da kwaku me pa cho anamasefo nyina ho ye. Me pa cho metie wasem bisa no. Some problem is that so me dan no me na to be me better to be a several. I can better 10 to 11 men so happen. Me be ma. Ba cho wo dwene. Me say that me be. O yire no me mienu. Yo mate me you are no aha. Na person say me could so bo me. Dem go fear am ko fu so bo me a. Ade a chine say ewia bope na me ho kara me ho du sanwa. Am ka me sa. Yo, ukwa efuom ba na nsuo, ukwa efuom na nsuo bo wa. Na se mo fi ko na nsuo eto na se me ma. Ade a chine ewia bopa na me ho agu ade fifi sanwa no. Nsuo ni bu wia ya ukodware. Okay, yo, mate, me dase, me yi wano. Yo. Enti etiefo ye maame no di kan fra ye nne ya sa na ye papa nso ne de ye nne ya kuro ya. Hello. Good afternoon. Wa po mo den. Me pa cho wudin ene baby a free. Abigail Abnasi. Yo, sister Abigail Abnasi. Pa cho mo asem bisa nkoma. Me pa cho me oba ya wonya 12 years. Na bibia said you know chichine bema. Ma mi hu nya me no. Normal. O se ya na ekeka no. Ono se ekeka no. O se ekeka no. Na wa hwe se enye infection. Mpa cho debi. De ama me kasa no se emema no omudru saa 12 years 13 years ho na ekọ na aya na omo nso no omo ye nipa omo watinkanti mostly no developmental milestone na saa de ne wo ho. But so no se ekeka ne de a misre ebeye infection. Ebeye infection ai inti no 12 years de minim untimi ngugu ne be memu saa. Inti edro na obepe antibiotics bi na wo de ama no. Na wa nonnom ononom ase ye kurokura na aba ne be manim a ye kuro ni nyina ebewu na ama ne ho ato no. Amen. Unshao medase. Hello. Hello, madam. Yes, Papa. Good afternoon. Good afternoon, madam. Me pacho wa po mo den. Oh, me amensen. Odin ni baby afrefi. Eja menu enyina se fo ho ye. Yo, me pacho mo asem bisanko. Eye wo titiriti wo de onan sifa akon eche. But ya na wo nan na ye titiriti. Enan na ye titiriti ni nyina no poto kasem ye inadequate blood flow. Na se moja ntimi ni afurusane wo saa nan ni mu yie enu nti na ye titiriti no nti se saa de ne sha ase ye ona se wan hwe yie na wan so ano a eden kakra betimi agya wo stroke because moja edi afurusane wo nipadua ni mu yie a enu ne boa ma honam kwa ne nyina atimi ye adwuma the moment a moja ntimi emfro ensane wo baabi ye na che se there is something that is causing it, either blockage of bibi ene wo wuntini ni mu enti mesre sa kwa yare sabia ne ma wadru a ebebiebie ntini ni mu na ma moja atimi adi afurusane yie. Mpacho yo menso medase yie pa. Hello. Hello. Wa po mo den. Wo mi amensen. Me pacho odi ni baby a ofrefi. Yes, I'm using my husband. Akima seni. Mpacho meet you bra Yusuf. My name is ready. No problem to you. Okay. And say answer me there no we so I am keeping. Oti pain. Yeah. Ensuo bi amfiri mu ma. David. Pain na. Ene betimi aba so akwachi bi. Oh, that is never no wire no nkwana. Oh, eno de emfa ho. Say bi wo hwa obi baby akwadwo nso ni sa ne ma water closet aban ye you see ni we no Okay. Nti say obema mu ye we ya sa na etwetwe sa na betimi aba say infection not necessarily gonorrhea but betimi aye say infection. Say normal odepu when you crack candidiasis ye mai ebi ye mema nso. Ba say ye ma ne se ne esitie ni ntine manifesting temba momo de no unhu ne ntem.
It's Mister Mube here treatment. Why? And a treatment in so yeah, I was a year in Suyebi. Why? You. Me that's it. Hello. Hello. Wapo Modane. Oh, I'm Mpacho Dini baby out free. My name is Mr. Obin. Okay. Yo, Mr. Obin, Mpacho meet you. That's more about practice. I want to man now who or the Nessa Kumutino, Romano, would you use any money? Number 2 and facing. Oh, now when you are there. Onya 1 year. And was in a sum kekano. Eh. Pacho, one and we are no one a kind. Pacho, Fanaqua, Sabia, mammy, why? Okwa, baby, almost shall soon. Omo wo bi machine bi ana kane bi omo de behwe na sum ni mu ahwese bia bibi na akwhye na sum ana se efin bi na abe block ho na omo be yi ama no na ne ho ato no yo me da se yepa yo abusianfo enti no finally no ye maame na ofre ye no ene ye papa no hello wapo modin ewo mi ami sim mpacho odi ni baby ofrefri mpacho me de ama me ka se first bua. Yo, sister me subu ampacho etio. Me pacho, wa na me ho kika me. Me sister, me we no why the ding. Be keka onu titi ana e ding. Me pacho anye baby spark, me body ni na pacho de akwa yare sabia. Me pacho da. Mesrew. Fa kwa yare sabia why? Ye was skin conditions nso e wo ho. Okwa ye wo disease control unit wo ho. Omo be direct na wakọ omo hwe hunamani no lab bi esese wo ye bia no ye be ma wakọ ye ne ehu ade property a ye cause sa ade no na ye de hu aduro e de ama ombe ma antibiotics bia obe nonnom na sa ade ni nyina be free wo se ye hwe nso na pane ne ye be wo wa ye wo pane bi wo ho ye de be wo wa sa ade ni nyina e bejai yo me da se enti mama ne dada mo frɛ concerning sleep no ye wo niama bebre e wo ho a hinda yenna anase ha yenna environment eka ho yempa yeda so eka ho edan a yedem eka ho yankasa ye nipadua no eka ho na meka ye environment was environment ni ye clean na chese wo bedroom ho na wo say wo ye clean obi wo ho a ne mpa woda so kora na ne megufa efa no wo mo ane ho ketekete ada obasa wunya good sleep untimi nna ena obi won so animpa so no there are creases and cramps on the bed only nimpa nti bedsheet na monto apopopopo basa enso obeya da so yes untimi nya enough sleep ana wunya good sleep untimi enna ema wo ho ento afin so obi wo ho asa nwumre dware obedware wo boa wonware anwumre wabre pa wo senkonya nsuo gu ne ho na nka ne ho ye ne form no de da no wonware no ode ada okoda saa ebasa wuntimi enna wo ho kra be ye wo hene hello wapo modin mpacho udini baby afrefi achime subua mpacho yetio mpacho se edua na doa na na point ma me kufi ni ya kunyuma na me nan mo e ni me sorry na me nan mo e ni otina se echa o sorry ana wo na mo e odududu on tina se nche bebre na dududu no hu se wonan na se apagya na se eno ane se wa na wo feel se wonan ni mo ay dududu wow mate me da se wo frɛ ba dwumadi eso ebusuafo wo hu se ne nan apagya na mo feel se ne nan mu ay dududu minim bre sha ase wo se nka me bisa no ena bibia nso sencheni bia nso eni ne nane ho ebe kire se bibi eye no ewo ne nan we se oka se ne nan ye ne titiriti ya na se ne nan asensen a ena nka e bia meka se but ni nyina mu no ye fa psychological disorders aye obi bia ye friend somatoform disorder obi wo ho a e bia na dwene mu no wan kasa obetimi de wadwene imagine bibi na create effect na akofa wo ha wo e de abrew enti no mesre ebetimi aye psychosomatic disorders ni bi because unhun senchani bia wa bonte no ane se wa ofili se wonan ni mo aye dududu
enti mesra wo yi wadwen efiri su bebre na yenhwe most yare na ye hu ni nyina bebre na ye psychological ebi kra bibia anye oba psychologically no wankasa wa psyche hu se me de nya de ametimi ada me de me nan kra metena se a mesori na ye dududu ampa nso be sori no na ye dududu enti yen psyche ya adwen ni ye na ma bibia ebeye bia no etimi akoyie ede amayen me last caller eni hello wa pomodin Pacho udini baby a free. Sister say where to tuntumre Pacho ma wasem bisa nkoman. Asem bisa ni say me wa ba mu wedi. And some wedi to me guni na ho to say atese straight. Ebubo ho no ma atese na me de ko hospital. And so ya na enko. Na me de ku bi ma na stress ra e wo ma na ko wo ma na aba. Said the kwa na abane de woni mojem intimate fani bra disease control e wa akimodan ha sei ye wo pane wo hwa ye be wo na ye wo na e be hye de wo ne yam ni nyina e mabiem why yo me so me da say yo nti abusuafo mintimi for frefo bia ebiem said na me ka no enna no ansa na enna be koyie e de ama wo no na e wo se wankasa no hu se waboabo hu yie wadware wadwini mu bibia ye fan obi wo hɔ a adwendwen dɔɔso obedwen saa wo yesa wo kɔ edema wuntimi nna o because adwen nankasa na nye free wo kɔ dem na fe na wo kɔ dwen wodwendwen bebre nso a wuntimi enna hwese wato wo mpa ne yie hwese wadware wanya nsuo agu ho vise nipa bia no sɛ wo kɔ da anadwo a nka wonya nsuo nyu gu ho na wanya warm tea bi na wanom eno tɔ wasisi a no wada enti mostly akwala kura won pen na no milk anase ni do kura ho kakra bi de mana sisi a no wada a sleeping tablet udware ni sisi a na ho milk anase o de milk kakra bi gunsu ana tea kura na de milk fra na de mana no mo beta sisi ya na yen hwese environment ni nso ye serene na se dede bia ani ho because se wo da na wo te se ka etwam popopon na de we ye dede na we ye dede a enna no koyie endimu afin so within the course of the day no hwe say umre bebre because se wo bra na se ohunam nyina ye wo ya aya na nna no edin oda wo kra ohunam nyina ye wo ya enti mayen stress ye hu bebre wo ya adwuma twaso na je wa ho me kakra afin so mayen fa sleeping tablet enhye ye hu ni pedua no eti se car no ade bia wo de be hye ni bia no ene ne fa ebeye din pa se obe free sa ade ni mu enti sleeping tablet de mi hu ye de nkam wako hospital mintimi na ya ma obi no kra no hospital kra de ma wa abro so aye 5 days but obi wo ye ya no wakodu drugstore mi pe sleeping tablet ye ya over the counter mi pe sleeping tablet o ye sa bebra ebe haw ebe du mre bi no wan fa dura wuntimi enna afin so ye wo conditions bi wo ho nso anasen yarewa bi wo ho e ba oni pedue ma enna pa de wuntimi nada enti ni nyina mu no me maame ne me papa amusimu ntimi na yie me sremo momra yaresabia nhwehwemu bi esese ye bia na yenye ne yehu se ohaw sei ena ma wuntimi na anampo se bibia ni ho na emomu no eduro bi wo ho aye de bema wo ebetimi aboa na won so wetimi anya a sound sleep ya papa ba kon so frɛ no se wo hye socks no hye Valentine buta na ne nan no ase ye ne ya wo senso society mesre me de bia semba akwa meka no we ni medical book bia mu na emum ne meka ne se ye bowre ya ekita yen ye bowre no enu nso ehia ayi o sunlight o ehia wia o because enu nso ni yen solar panels enti mostly wo bia wo hye shoe eche bia no aya later last minute no nya problem nipa bia na wo se utimi ma wia bowre ne so kakra e wo se utimi ma awia e bobore ne so kakra obi de ne nan ya hyehwu mu ama ne bore nyina ewu e wo ma e wo se utimi hye slippers kakra e wo ma no hye sandals na awia bobore so ntini pa bia wo yesa obun se ne bore fefefe ene ye meye ko school yi se de bia shoe Monday to Friday de bia shoe Monday to esa wonya da sunlight na bore ni hia na eno so de be power body ne eniema no honama kwa no enti mesre papa shoe no wo se wo hye Valentine boot no from anopa to anwumere mesre nka wo hya wudura fom ho a wonya ba bia ho ye yi kakra na nka wawrowro na mframa afa wodan ne ho kakra because enan de ehye so simu asa hye shoe mu kwa we kura ba ko ja wa propro mframa mfa wo na ho
da bia heat gine mu sai ba sai nan no so obre but oni anu ode beka nti no na wo hyemu din wo beyi no na afi wa mo ase mesre ya bra ba kun so se ensuo to na egu ne ho a na ne ho keka no me pa cho won se ensuo na nkasa Nyankopon de maye na ayeto ne de nka asem bia ne ho na emom ye environment na nkasa no ye fre bibi puto kasem air pollution no na che se wiem na nkasa ya se no fumes from cars carbon dioxide hwan niema bebre ai wo wiem ebi hwie nkwan gu ne scent ebi akọ toilet ebi che se niema nwura ne na mu wiem no the moment ensuo ne be start say eto no ni nyina afra. Into there are instances where be adibi kra fra ensuo na wankasa no we allergic to that particular substance na e fry into gu ho pe definitely you react. Into one who sa na mesre say anytime bia no ensuo to a say wo so wo fie wo efuo mo say wo fie dia nka be hye dem na wonkom because when who say nya de eboa ena say wo efuo mo nso a ensuo start ya pe baby sha na say pe protective clothing bi na fakata wo say be ensuo ni nka skin ne direct na nkofa sa reaction no emfa embro ebusuafo yebre no enya aye bedwumedi a wotie ye eya Ahenkan apomudi mredwumedi wa Ahenkan 93.3 FM eso edibra ofia de bia bra don kwa agba pa ho sima aduonu di kosi se no mienu ebebo apa ho sima aduonu enu ntini bre bia no hwese wafidie no ebeda ha na obetie yen afen so nyame yadom echina odon taban dwumedie no eba so live 10 to 12 enu ti bomodia se nyame yadom echina nwumre obetie odon taban dwumedie no eya waresem ne yeka a relationship mo nsem se de ebe ya ebe ma ye ne ye ho kafo anase ye ho kani no ye ntema ye kama na wade no mi aye krabehwe enu nti ene de sa dwumadie ebaaye enu nti bomodia se de bia obetie sa dwumadie na aboawo na aboa me nso na ma ye nyina ye fie aye dedede na asan so aye fefefe na mekoso aka yetie fo se bronya enche bronya eba na Awurabena me ankasa me help the needy foundation mesre unimobi owiemfo bi ane ho kyere no abofra bi ane ho kyere no ne maamne ne papa ewu kunani bi ane ho kyere no na wa wohwe na se wohia mmo a mesre me de me number betu dwafre na fa sa kunani ni din ema me mekwa akohwe bebi awote na mmoa bi a yensu bronya ye de bema no na ono so nani beje no ye de ama na fenso se wunimba atan a wawo na brabo anase ne tibie nti abofra no kwa atade obehye eye ne din a omu nyina ye hia womo na eniema kakra yensu yebetimi aye ede abo omo no ye de aboa womo afenso cake ne meat pie ni nyina ewo ho 0546827329 0546827329 0546827329 bibi obi otisa help the needy foundation ubetimi afre sa number ya me de tudwe na bronyen yetimi nso ama obi asre afi bc fo nyina me mamu nyina congratulations wa wentimi antworo de otimi tworo ye mu nyina mutiri nko nyame inshira mu nyina yedase bye bye.